ɔhempɔn kɔɔ tiagua na afei ɔmu akyerɛ me na yɛhunu nana yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra yɛmu akɔ abasoro so. So hima. Na pom te sɛ. Na mi adama na nana ma daroma. Yɛdɔ bɔ ade ase. Yɛfrɛ me Nana Adwo Mpakyɛ na wo so ɛ. Yɛfrɛ me Nana Asafo Akɔwua. Na nyampɔn manwerɛ hene. Nampɔn marɛ. Asante nyampɔn manwerɛ. Yɛda se bebree Nana Akwasi Awua. Mepakyɛ ɔhempɔn bɛ na tiagua mu sisi. Ɔbɛ pɔ tiagua na yɛfrɛ Nana Kwaku Chiame. Mampɔn nyampɔn atoko bosomfo no. Na deɛ nti a idibira so wɔ asante matema sɛ ɔno ne bosom a ɛkɔmfo nyinaa ha no ɔno na di Nana Mampɔn hene anim ɛne ne kɔɔko ɛma bɔkɔ de kyerɛ hene ɛma yɛn yɛfrɛ yɛ asantefoɔ na ne yɛfrɛ yɛ kwamafo. Wow. Na ɛno nti na ɔhyɛ fufuo no ana? Ɛno nti na ɔhyɛ fufuo no. Na ɛsɛ baabi bi ɔbɛkɔ bi ɔhyɛ fufuo. Ɔhyɛ fufuo. Wɔyɛ ɔkɔfoɔ. Asanteman ne sa hene Nana Mampɔn hene na wɔno ɛna ɛne ne kɔɔko ɛkɔkum adinkra na hwɛ asante soɔ wɔn na ɛkɔkum no ɛma ma asante ɛbɛyɛ asante ma Mampɔn hene ɛyɛ n'esu asante hene. Wow. Ne kyerɛ sɛ yɛ abakɔsɛm kɛseɛ. Abakɔsɛm kɛseɛ paa. Ne sɛ wɔne Mampɔn hene deɛ. Wɔn yɛ nnua. Nti Mampɔn hene ne bosom kɛseɛ afɛ ni agorɔ no. Baabi a bɛkɔ biara ne sɛ ɔba no ɛmɔ ɔkyɛ n'aban fa wɔn yɛba Nana bɛsɛ si Nana din ne so biem ne biayɛ a wɔwɔ. Bosom no wɔ yɛfrɛ no Akwasi Apɛko ɛwɔ Asante Mampɔn Nyinampɔn. Nana yɛbɛda ase bebree. Yɛda ase abusuafoɔ Nana na yɛne kɔhwehwɛ nkɔmmɔ Nana Akwasi Awua na yɛne hwehwɛ nkɔmmɔ no ɛna kyerɛ yɛ bosomfo a kyerɛ sɛ Nana ɛyɛ daase bro sɛ ɛbɔ nso ɛnni ne ho agorɔ koraa ɔnni ne ho agorɔ ɔno ɛne yɛne no kɔbɔ nkɔmmɔ Nana no ata nkonya bebree agye ɛdwa wɔ ha sɛ yɛbɛkɔ so abɛnti woba so a ɛsɛ so wobɛmi asɔsika batem ne so ama no like kɔkɔmɛnte na afei wahyɛ fo adwenkyerɛ no gu ɔma yɛbɛkenkan kamakama na afei yɛde ama wo fɛfɛfɛfɛfɛ ɛde ama wo abusua Nana no ata nkonya dodoɔ no agye ɛdwa agye berɛ nyinaa wɔ ha sɛ adɔfoɔ ne agyamfoɔ nyinaa ato santene ɛkɔ akɔhwɛ daase bro sɛ ɛbɔ nso n'ani akyi na afei kɔkɔkɔkɔ ɛsiane sɛ ɛkyena pa ho a ebia na wɔanya ɛkyena ebia na wɔantumi ama ɛsiane sɛ ɛkyena ɛna abɛyɛ asante yɛwura ɔsɛ etu ɔtɔ so mmienu asante kɔtɔkɔ hene ɛkyena na Nyankopɔn yɛ adom na nanom do bi a pa ho ɛkyena wanhwɛ a na wɔanya bi anhwɛ ɛba so a mesrɛ wo bɛsɛ me asɔsika batem ne so like wakɔmɛnti na afei wahyɛ no dɔfoɔ bi anya bi ahyɛ sɛ woanhwɛ bi wɔ a na ɛsɛ te sɛ deɛ wasa akoma no woannua mu no te sɛ deɛ wato pa agu dantuo mu no woanya baabi a mfiri mu no nti ɔdɔfoɔ hwɛ yɛ a ɛkɔ baabi a yɛda mo ase sɛ yɛyɛ machine no yɛ network ne ha yɛ a yɛsa baeɛ no masa abɛnso abɛgyina so ama yɛ ɛnyɛ ho a ɛyɛ kwan no yɛbɛyɛ ho a ɛna moyɛ sei adwenkyerɛ no kɔ so ɛkɔ soɔ ɛtumi sɛ wadwenkyerɛ no fate commentation wɔ fam ayɛ ɛna adwa bɛkenkan ama wo papa bi sɛ Jerry John Rawlings JJ mɛhwɛ sɛ papa no ne wɔtwa ka bi anaasɛ ebi a ɛyɛ coincident anaasɛ yɛsɛ ebi wɔ hɔ a ɔmo sɛ two anaa three ɔmo sɛ two anaa three no ɛyɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa a Nana ɔyɛ wɔ hene anaasɛ ɛso ɔyɛ dɛn menim ne nyinaa mu no yɛhwɛ nso obi ne nkɔmmɔ bi a ne nyinaa yɛbɛhwɛ na afei yɛde aba abɛsom bɔ nti yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ɛno no adi nkɔmmɔ a ɔne obi di nkɔmmɔ wie a mede so agyina ha
Terry John Rollins ɛnyɛ asantene emu ɔbɛware asantene and I said then busuani na ɔno atoto ho abɛpie ha ɛde ne ho abɛbɔ asante ne nyinaa yɛbɛbisa na afei yɛhono deɛ ɛtua mu kama saa pɔpɔpɔpɔ nti abusua hwɛ gyina so ɛkɔ baabi a hyɛ video yi na ɔdɔfoɔ bi anya bi nhyɛ na afei wɔhunu amammerɛ ne amanneɛ a ɛkɔ so ɛwɔ asante mantam amammerɛ ne amanneɛ a ɛkɔ so wɔ asante mantam mu ɛyɛ Silver Stool Palace a amani ampa Silver Stool Palace a ɛwɔ asante mampɔn saa mmerɛ so pie sɛ da se kuro sɛ ebi nso ɛtɔ so mmienu ɛna saa mmerɛ yɛ nana ɛda Okay. nti abusua menya ne wɔ ha sɛ yɛ ne ne ba bɛbɔ nkɔmmɔ ɛne gye wɔ hɔ paa abusua ne ne wɔ gyi ɔpɛnye ka kyɛ mpakyɛ mu akɔ aba Thank you. mepakyɛ yɛfrɛ me nanadwo anaa wo sɛ Me brother did it to fake. My friend me back for Kofi Century. kakra no There be Mimi and Santini JJ Amreni. And there's two differences. na mepakyɛ wo ankasa megye di sɛ yɛda yɛ a wonnim kora na bi a obi aka ama wate sɛ wosɛ gyegye paa nyɛ nkyɛn koraa wosɛ ne paa anaasɛ obi nka ama wo nte What the be I can tell me America. It's enough for you friend me or Mampany. The mommy did you know, yeah, between them. Yeah. nti wosɛ gyegye na are you proud of it I mean, sir, I'm proud. Now, also, we say, only a judge and me to make. And I saw no, you be a deeper penance. It is some sendia, no, I don't. na sɛ gyegye suban ne kakra fa n'ani so ɔhyeɛ ne actions na no wɔyɛ no kakra wɔ mu saa na bakyɛ wa I'm Miss many social. And I'm calling friend Dan Vadis. And many social. The meaning of the sign. ɛsiane sɛ na wɔtwe da no yɛhu nanso yɛntimi ne wɔadi nkɔmmɔ ɛnam sɛ no deɛ mɛto akyew na afei yɛnyɛ nkyerɛmu kakra de afiri hɔnom nti seesei no daase berɛ da mpam ɛfiri berɛ fiada a yɛyɛɛ ne candle night ɛbɛsi saa mmerɛ sɛn na wosimi ho dɔte yie no And it's any come. And Obia should be a boozer. You wouldn't talk about Bia, Obi, Kwana, or we send me about or your misbehave. Bibia or come. I'm proud of my perform. How much show share? How much do I and my as a Bia, come. No more considers ɛkyena yɛwerɛ ba deɛ na wohwɛ anim well to some case. So 2 foot 8 to 9 say yes, I'm going to you will dimu. To ono ba na Mahame ba na Nanado ba na afese John former prime minister president agree so ba say I'm pay bigger until everybody go to police cap on now behave yeah maybe be a come na mfakyɛ wodi ne bio I'm friend to faith na ma sante di ba for Kofi Century afɔ kofi sɛnkyiri mfakyɛ bɛda ase bebree thank you mesɛ frɛ me nanadwo okay thank you okay abusuafoɔ no na wɔbafo kofi sɛnkyiri ne ɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no ai ɔse ɔnrelate to Jerry John Rawlings yɛ former president a wɔnyɛ no baabi korɔ nti egu so anam mu sese kɔ ta ho ne screen ani ta ho ne screen ani ɛnɛ yɛnya nte aseɛ sɛ ɛnyɛ ɔmɛn no ɔmo mmɔ ntɔn biara mpo ɛnam sɛ gyegye ɛyɛ ahonani ɔyɛ wɛ ɛna ɔno nso ɛyɛ asantene nti ɛyɛ coincident yɛsi na ɛsie ai ɛyɛsi ɛna ɛsi ne saa yɛgu so a ɛwɔ Amani Ampon Silver Stool Palace aha
ɛyɛ Moncheti Greater One team meso so basa na don say me subscriber team ne so ama me wa like wa comment na afi wa share na dofo bi enya bi ahwe fe e de ama wo abusan say wo sign ha ho a ɛse de wasa akapoma na we ndwam wato pa egu the two mu enti be show fansa bosso na share wadwentwen fata comment section wo wa wonim say me de make kan ne kama na me de ama wo fe kama bibia de da na fa mu kama sam na mamne ne amane na ekoso e wo amani ampo Silver Stone Palace e wo mampon ahase asante mampon ahaya e ne egui ahaya ne egui Georgia Pia o se Tofik wow yeah Tofik o se ho ye fe ne mucha o se dede pa o se dede pa menya opanyin kesi bi wa ha ohene bi wa me ne betwetwe enkomo me da se bebre me ne betwetwe opanyin kesi pa chomo akwa ba ka che frem na najo na wo se Efrem Ochiami Oduro, me fi kwa huko tuso. ka cho se Efrem Ochiami Oduro, me yako tuso chiami. o to si chami kwa uko to so chami me da se bebre chami odro ya hu se mu kita bi die no kwa da bi ne si so ene ade e chere Echire ahemfo no obia akonwa no. Ne echire eye papa da bi ne asona. okay Ena memedie eye asona wo. okay owo ne kita asa Na asona wo. wow Ena ye wo we ti say we die na eye bomen edie. Omo ye aduana. okay Bomen aduana. Ena we nsuye kwawu oman hene aku amo abo aten. No so na chi amempo man no so bi so eye sika akọ bi oti ekonya bi so awasoso eyi ma no so ye dia meba ebusi en chiremu na afichiami odro de maye chirami chiremu no afichiami odro wo de maye chiremu ne ba matia chiremu ne ba ye de ba be so mo titi obi ka titi obi chire mo pia samre na say na sandro no so ade sie de edru ha say sa so tete etwe fa tese bros sisi ya ida fi hono si ye asante ajem do mi abra oman hene na chi amempo aso Jami odro mame ye be das ana wo chiremu bi kan oh dabi ha de say ye ya ba ahobia ya kwufo ade ne ya ma hene kwa ne aba ede ya ma mra bi ne mo no ana ma kire wo na se be chami yo o so me da mo si abu sa samre eye aso Jami odro achiame mboma no ebiane ni nchwase enti sabre de da sipro se bonsu ne baba eye kutanwe efri eye ne nana no ho ene eko we enso efri na asebo enti sabre no de ka mo na bia ya da sipro se bonsu e se eye ensefufu ewo so ne kutu and I've been so snaps and what war, ya born a bed, and I've had your son a Manchester. That's simple, able to get any for me. I will go when so a candle, and so have I just say, bring a profit yet. Come, who say a candle, but I'm casting, say a candle, and so no. When so a profit answer or say a Belapa. Premium still mineral water. Wow. And no, and as soon ever has said nano. I was an young way, and so a son abrafonsa. So to us, so to a big as anyone, your 8 p.m. has say, and then send it easy. And son at what was so savannah, I spend off. You are so deep up as a one, no, Marco, yeah, 7 eagle and I go that.
Iga na golda na so ya na ye bibi foforo eno nso toa so nsensa so to no toa so abesi sambe handkerchief toa so na afa ntima toa so omuduru ha sei so ye toa so de ama o kente ahodo no nso di so na afa duku tuntum di so kente no nso cha hye ho na busia ade a kente na nkasa hyem kra no eye krabe hwe kese monka fa ncheme ahenche nso so toa so ansa na kente eno ne cha number nti ehwe ade a kente ne kura gum ene cha no so de obwa papa ne bia duku tuntum na afa yo hene ene na afa ya cheche duku